okronkoni edi asdama wo se omoye kwada bia me yeba wanim na enim se wanim ba de bebia na ensira enanso ya ba yobeshira ansa na yakọ yeda wase wo Yesu din yimu amen amen na nsan mu nim se edi asi eni so se ye kasafa enkomodie ho communication abrabum asetremu awadie mu yakoba bia na de aka nso do so bebre na nsen sai busebusa ye ho nsem bi adisua ade na no mu ye pese ye nya disua kakra bi nso efiri mu nti ye hwe LEAH ene Rahel ho asem nti ye hwe LEAH versus Rahel na LEAH versus Rahel ye hwe ye de to ye hwe omo mienu ho ensem bi ni nyina ne se Laban ene wo sa ema mienu na baako ho ofe pa ye eche baako na Rahel ho ofe pa eche baako eche LEAH no na yenkenka kakra Genesis chapter 29 16 to 30 and 700 nso na Laban wo emaba wa baanu opani no din de LEAH na akuma no din de Rahel na LEAH anima ye mia na Rahel ho ye fe na nim ye nyam so ase wo kire me hu se ni ma na ye mienu Rahel no na ne ho ofe pa na nanim so onyam obuwa ne body no efe pa na nanim dia na anya fe obuwa so na nanim dia efe pa na ne body nya fe obuwa so dia na nanim no nyina na efe na nanim dia efe nti ha se no Rahel nes nanim onyam nes o ba bia ne ho ofe ne ho ofe na nanim so nanim ye fe kama ndi na se ono ba ye attractive na LEAH nso so no de na sebe na omumu kakra na de ma na emumu kakra nse ba bo no akire mu se na nani susa ase ni akeka kum hu ne ho se nani no akeka kum ne nkete na bi so abasa ankra nso abasa no enje se obi na akeka kum bia ho nyefe ne mu sa na Bible no kire mu se bia mu so sa ni pa obi manya mama kakra ne mama mu na nani nkete nani akeka kum tinaje se ba Laban nso na wo mo na timi enso etimi ko ba se ma ebitimi ho ye fa chebi possible ahofa nyame a chede enye event se Rahel no na eye ne ho ma ne ho ye fe enye store na ho fa ne nye store mu die ye wo store ahofa wo ho usiesi ho yie na ye di hu na ma bebre a ho betima ye fa kakra aka ne mo ye nyame amade wo ho gift eno nti oka Bible no a Jacob ko hunu wo mienu no de ne a baako eluku attractive very attractive and baako so luku unattractive nti yenhwe no se na Jacob edo Rahel na okan se obakuma Rahel nti mesom emfie nson se de enhye bia beda ho ma no na Laban se eye se mede wo bema wo se ne se mede no bema onipa boforo ebie tamenchai na fi onso agia tum sa fe die enhye na beda ho obesom na 7 years na de Rahel amano oka Bible no na ho ofenti ti de ohunu ho hwe one na ekotena afi wo no na one ma mi na ti ho nga nemirim obi se enemirim pa ebiase ewo mu na nso sa mera na tetemirim no na adwaman adwene enini patirim na adwaman adwene edi tama na Laban one ne maba wa na tie no ene Jacob tie no na adwene kura nkoso se bia nkwada omkɔhye esum ase baabi no makɔyɛ bibi ye womene bi wo hɔ a ya na bɔne ahodo bebre hɔ a na eni hɔ woni paso tena mu tinipa nso mfa na adwene nso enkɔ ne mum se ena bɔne ado so bebre pa edie na wo se wo mba na begya wo mo saa ade a ene madamfo enem mrema ewi ene tetedie no nko ye no so bebre na Laban se eye se mede ne ma wo se mede be ma obi ofuro bi na Rahel nti Jacob so mfie nson na do a odo no nti eye nani so se ene fro bi nso odo de odo no ni atenka se de osi wo passion ne anigye bi ne se de osi do no se wate ahwe ne dom ho do akire no a nti akoye se kananka obi otifi osi no otimi control no ho anya sa apede a eno no ansanka oni Rahel etu na mombone
nanso yɛhu saa ɛwɔ wɔn ho nti Jacob ka kyerɛ ne sɛ afei Jacob ka kyerɛ ne sɛ fa me yere ma me na me nadu na me no nkɔda ha sɛ nso na ne yɛyɛ asɛm bisa kakra fa ho sɛ bi a asɛm a Jacob ka ne ho te ana sɛ fa me yere ma me na me ne nkɔda because ebere a me de ma me 7 years no aso pɛpɛpɛ wɔ check na hwɛ woka na dwene mu mie wɔ check na papa hu de na ɛkɔ nyinaa on pɛ sɛ de korokora bɛpa ho da kokora ba bɛda so di wɔ sɛ fa ne ma me na me ne nkɔda ɔna ne yɛ ka sɛ ɔne ne nkɔda na ɔka na se anim no na ɛyɛ ana wɛlɛ ne ma mienu ɛfa bi yɛnka ne sɛ na ɛho nte ɛfa bi nso na ɛho ɛte ɛdipɛnde sɛdeɛ wɔsi na sɛ ne sɛ tie aso bi wɔ hɔ a anaa nipa bi wɔ a sɛ ɔba fam ma wo mɔ wone di nkɔmmɔ kɔ down ɛni sɛ ɔne nase ne tumi di nkɔmmɔ kɔ down deɛ a ɛne ɛho te na nase ne mu ne mfomso biara because ɔmo nkɔmmɔdie mu ɔmo tumi kɔ fam ɛni sɛ ne mu sɛ ɛnsɛ ɔmo ne nkɔmmɔdie mu no sɛ ɛnkɔ fam deɛ a ɛne na asɛm a Jacob kan na ɛho nte wɔ nase n'anim nti asɛm bi wɔbɛtumi ne obi aka nkɔmmɔ bi wɔbɛtumi ne obi adi ɛnyɛ mfomsoɔ na ɛnyɛ bɔne ba saa nkɔmmɔ korɔ no a no wone obi nso kɔdi ɛbɛtumi ayɛ mfomsoɔ na ɛbɛtumi de ɔhaw nso aba nti yɛmfa nsi adwene mu nti ɛfa bi ɛho te ɛdipɛnde sɛdeɛ wɔne n'ase no ɛteɛ ɔmba fam ɔmdi nkɔmmɔ ba fam nti wone obi di nkɔmmɔ ba fam deɛ a nneɛma bi wɔ hɔ a wotumi abɔdin ɛwɔ ne kwan so ne papam na obi wɔ nso ntumi mmɔdin nti yɛ a ne yɛhɛ no nso na afei Jacob afei yɛntoa so wasom awie adeɛ afei deɛ 7 years no aso wahyɛ ne ho so tetefoɔ no wahohyɛsoɔ wahyɛ ne ho so a wanyanka maa ne menu atira ammom because na ɛyɛhuma no paa ɔka kyerɛ ne Laban boaboa a ɛkuromɔfoɔ nyinaa no sɛ mɛka sɛ na asɛ wɔto pono ɔyɛ party kɛseɛ ama n'ase no Jacob na afei wɔde no akɔhyɛ ne nsa nti wɔn nyinaa to pono awie anadwo afei deɛ LEAH anadwo no afei deɛ yɛayɛ biribiara wie Jacob nim sɛ ɛnɛ deɛ ɛnɛ kɔnsom a wasom no sɛdeɛ wawe ataa so no sɛdeɛ n'adwene akɔsi LEAH Rahel so no ɛnyɛ sɛm ketewa koraa nti ɛnɛ deɛ ɔnnam obi ada bio sɛ mbɛda paa ma obi ada bɛdeɛ ɛneɛ out afei deɛ ɛmɛ kɔ so yɛ a na nam sɛ bia adeɛ asa nti na afei yɛde LEAH mmom a ɛnyɛ Jacob ne ho adwene na ɔno nti na ɔsomyɛ no ne yɛada no ɛde asɔkwaa da ne nakyɛnkyena afei deɛ ɔno deɛ wabrɛ ho no ɛne ɛsom a wasom no wɔanya deɛ wɔpɛ nipa bi asisifoɔ owi ase nipa bebree hɔ a nsew nom ne nipa bebree hɔ a kwasiabuo paa kwasiabuo ɛwɔ mo akɔ mu tantantantantan obi sɛ Laban saa na wɔteɛ kwasiabuo paa na wahwɛ sɛ abrantie yi asom awie na wode ne yere kɔma no a wamfa nhyɛ no ase sɛ ha sɛ deɛ ɛdi kae panin ne di kae ware ansa na kumaa no aware ɛnika Jacob ɔbɛto no bɔ ase ama obi abɛware LEAH ansa na ɔno aware a anaasɛ ne ɔbɛware no ansa koraa no ɔne sɛ ne wɔpene so wanka saa nkyerɛ no wasom awie afei na abɛka saa kyerɛ no yɛne nipa yɛ nhyehyɛ a ɛma nipa ntene ho ase ansa na Laban nti ha sɛ ɛsɛ anadwo no ɔde ne ba no ɛbrɛ no na afei to ɛte wɔ yɛn 23 na anadwo no ɔde ne ba LEAH ɛbrɛ no na ɔne ne dae Bible sɛ ɔne ne dae nti ne sɛ adeɛ kyeeɛ no wokaa Bible no a na Laban de n'abaawa sɛ Silpa ɛma ne ba LEAH ɛyɛ n'abaawa na 25 fɔ no na adeɛ kyeeɛ no Jacob hunu sɛ ɛnyɛ LEAH mmom na ɔse Laban sɛ ɛdeɛ na wayɛ mi ade ɔne ne kasa paa ɔse ɛdeɛ na wayɛ mi ɛnyɛ Rahel nti na mesom wɔ na ade nti na wadaadaa mi na Laban sɛ yɛha deɛ ɔnyɛ ne saa ɔma kuma nware ansa na abakan aware sɛ mahu sɛ ne saa sei no yɛbɛsua biribi afiri mu o Jacob ne ne daeɛ no ɔkɔɔ dɛn mu ɔne ne daeɛ na n'adwene mu deɛ na ɔnim sɛ ɔne Rahel na ɛda yɛbɛsua biribi afiri mu nti sɛ Rahel aba ɔka abayɛ bɔ no a anadwene wɔahunu koraa sɛ ɛyɛ LEAH because ɛbɛkɔɔkyi no ɛbɛkɔɔkyi ne sɛ wɔkɔ yi sɛni obi a hwɛ ne wankɔ kasa
because Jacob onimumye no nyina amone onim se nti obaya yo ho se de won so wabubuo ene se de pretend se de bi kura ya wo nua no obe coach ne pa yie se de baya Jacob nso enhunu de one ne da no be fa ne se one Rahel ene da nti mo hye no nso se ade na wada me na Laban se ha de se ni no ka se di me nchen bio na se na me Rahel be ma wawade na sa so me mfie so na Jacob ye sa no de nchen na awotwe no de Rahel ma na wade na o ka tete wona Jacob ene Rahel enso die na odo Rahel sene Leah na osum mfie nso bio na odo Rahel esene Leah makasa so mo hu afi ye be so me bia one ne die but Leah one ne die no wangasa na odo no che odo no ye no nso ya na Yesu ye bia firi mu obi be kan se aden ti na de na ewo Rahel ho no na bi ni Leah ho ana time ne 70 year no eba na wi ye no a o kan se won fa ne yemfa Rahel ma no na ye de Leah mum ne ma no no won ne ko da ye na de echi ye no ene ye busa se o afi ohunu se enye won no ano na wo kan se yensa mfa Rahel ma no ene ye busa se ntina de na wo Leah ho no na bi ni Rahel ho ana na de na wo Rahel ho no na mu bi ni Leah ho ana oyo oba Rahel yo oba Leah nso yo oba de won ho bia na ebi won ho wo mu nyina ye ma na nso no enya ma ne ma o obia wode ope Plato na kan was beauty lies in the eyes of the beholder and the answer no ahofe ete ebia ankronkro ye ni so ana ahofe te ejina obia so ana ejina obia nkasa eso ye wode ema obia timi do obie e wode ema obia ni ji obia ho di kan no Leah yo oba Leah oyo oba nanso so die na Jacob ehwehwe no enya ni nyina na obenya no wo saa Leah no ho Leah oyo oba onye bema despa se bia na o mumu kakra nanso so no Rahel mum a very beautiful lady they were no look very attractive and Leah nso ye little ugly nya say or look unattractive but sabiu manika ka se na ewumis na ni ageka komudie nanso no okọ no ho no na oda so pe Rahel adentina ne yebusa yehu obitimi kan se obitimi fini ne yire chi na okofo oba afoforo na obi aka se na yiri de na hwe na oyire ho nti wunya oyire wanye oba ti oba akofa anu de na wono ho a ebi ni oyire ho yenti ase se eso de se obi a dwene obi a hwe o obeka sa na enye so le se manipa me kire se Rahel onia ne Leah yo ba eni dia be na Jacob onya wo Leah ho no anti se no ano one Leah ayonko fa be da wo ntam nyina chi no still no na oda so do Rahel dia be ntina ejina die ntia oba bia yo ba o nanso no ejina enipa bia so ya na ebitime cancer oba bi se na de ukunu ma wo nyina no ti anya wo fe be man wo si da ma wo otoka ma wo ohwe okama bibia o hia bia o de ma wo obo akonhoma na de be bio na be man wo mo ne ji wo abrabum na still no ankasa no na oba na nye na ene ebusa ansa nti de se obi si da ma wo otoka ma wo oye japade ma wo abrabum obo akonhoma ohwe wo nti eno nko ani ade a ema bi hwe ana eno nko a ananse ya ne nipa dwene mu no ya ne ehwe bibi ufuro bi eka de onya ho ana na de ebia de onya nka ho ne ntino ebia emanani ya na ene ya ne ehwe ni si pa ye pa se eno nko anya enough se be ma ohwe obu ho ameka se wa obi obona ko ma kama eda akro tumi ha da ma no o maniska o mane ho nche no bibi ohia bia wo de enso still na ankasa no oba na nya wade no na nya awade no a otimu no ho de be ntira Ibusa said there is much more to it than that. There is much more to it than that. Minim say awade ankasa mu no eniji a wawade mu no
ɛfiri adwene mu na ɛba adwene brain no ɛna de awadeɛ mu ani gyeɛ ba awadeɛ mu ani gyeɛ egyina nipa yɛ adwene so deɛ ebia ma obi ani agye obi ha o sɛ bɛma si daa ma no ɔbɔna kɔ ma kama ɔtɔ bibia ehia ma ne ho nkyɛ no ɔyare ɔhwɛ no bibia kyɛ sɛ abrabɔ mu bibia nipa hia deɛ dum ka ah meyɛ bibia ma o meyɛ bibia nti woyɛ bibia ma wo sɛ ɛno nko a yɛ nafo ana nanso na meka sɛ adwene nipa adwene mu no ɛso deɛ nipa na adwene no na adwene mu wɔhwehwɛ ɛne deɛ waka kyerɛ na adwene information ɔde afidi na adwene and ɔde afidi ne subconscious mind no ɛna yɛ na ɛkyerɛ ya na awadeɛ mu no nyame bo ɛbɛsua yɛwɔ bibi awadeɛ mu yɛwɔ bi ɛfɛ no marital satisfaction nyame bo ɛbɛsua marital satisfaction na sɛ marital satisfaction no efeli a ehu bebree awadeɛ mu ani so sɛ awadeɛ nipa no ɛte aseɛ no kyɛ sɛ ɛsɔ n'ani ɔwɔ anigyeɛ bi ɛne ɛdɛ bi marital satisfaction nyame bo akyerɛ bɛka ho asɛm nipa no ɛhwɛ na awadeɛ no mu no onya nti ɔyɛ satisfied deɛ ɔhwehwɛ ɛwɔ job satisfaction hɔ de nipa no ɛhwehwɛ no wɔ awadeɛ mu no onya ɛni sɛ de nipa ɛhwɛ no awadeɛ mu ne nsa ka deɛ a ɛne awadeɛ no ɛsɔ n'ani na sɛ de nipa ɛhwɛ no awadeɛ mu no sɛ onya ɛna ɔnyɛ satisfied ne sɛ marital satisfaction no na ebi a ɛno ɛni hɔ na yɛ na deɛ ehu bebree paa nso ne sɛ awadeɛ mu no yɛn nyinaa nte ase sɛ Jacob ɔne Rahel akɔda bana ɔne ne daeɛ no onya ne gye o ɛde bɛnta onya ne gye efi sɛ na ɔne ne ɛɛda no na adwene mu deɛ na Jacob adwene mu no na onim sɛ ɔne Rahel na ɛda ɛni awadeɛ ɛna sɛ ɛbɛkɔ yie ɛyɛ efiri adwene mu o ɛyɛ brain no ɛyɛ brain yɛnyɛ very clever kyerɛ yɛbɛka ho asɛm bebree ɛnti Jacob ne Leah daeɛ no na adwene mu no na Jacob nim sɛ ɔne Rahel ɛna ɛda ɛni ɔbɛyɛ satisfied bi ɛwɔ bibiaa mikɔ nipa no a n'ani gye ne ho no onim sɛ deɛ n'ani gye ne ho no ɛna wanya no because he was emotionally attached to Rahel na adwene no afam Rahel ho na adwene nyinaa te sɛ afam Rahel ho awie na koma nyinaa na adwene na koma eni Leah ho eni sɛ ohunu sɛ ɛnyɛ Rahel no every time no ɛkɔ no sɛ ɔda so de Rahel adwene ɛna ɛne Leah ɛda ɛbɛyɛ hu bebree sɛ ade akye first deɛ na adwene mu no onim sɛ ɔne Rahel na ɛda and satisfaction deɛ bɛyɛ adwuma ɛne gye wɔ hɔ emotionally because I attached to Rahel but after ade akye ohun sɛ ɛnyɛ wɔ noa ɛna nso na awade ɛnyɛ da koro adwuma sɛ ɛna yɛ da koro adwuma nti ɛno a ɔmo wie ansa ɛyɛ adwuma bi ɔmo bɛyɛ akɔpɛ sɛ nyame bɛto ne nsa frɛ baako na saa afei sɛ wɔhunu sɛ ɛnyɛ wɔ noa yi ɛdeɛ bɛn na de bɛba ɛni sɛ wɔhunu sɛ afei deɛ Elia nti ɔbɛkɔ so ha de Rahel ho adwene ɛne Leah kɔ so ada anaa na ɛbɛtene na ɛbɛyɛ ba paa anaa yɛsua mi bi afiri mu paa yie paa deɛ bɛhwɛ nyame bo ɛbɛsua bi afa ebi afɛ no sɛ marital fantasy ana sexual fantasy ɛyɛ adeɛ bi wɔ paa kyerɛ yɛbɛhwɛ ho asɛm ɛna nana kora ne yɛbusa sɛ akristofoɔ ana nyame nsom yɛbɛhia sex education wɔ mu anaa who told you say Christians do not need sex education when the case actually wɔ sɛ akristofoɔ we don't need sex education when the case actually wɔ sɛ awadeɛ ɛho asɛm no ɛne ɛna ho asɛm no sɛ ni twɛ kronkron mu die ni Bible mu die a ɛna tu Nyankopɔn saa bra yɛ die a ɛna yɛ sɛ ɛna na ɛho ɛnhia ɛni ho kwae ne mo nsa sɛ awade nsi sex ho kwae won sex ɛwɔ awade mu won nsi ho kwae die a ɛna na on nsi sex education so ho kwae because ebia na sɛ yɛ kan sɛ Jacob ɔne Rahel and ɔde Rahel ho adwene ɛna ne kɔda ama wanya satisfaction bia awade mu ani gye nso awade ne ma mienu ne wɔ awade mu ɛba ɛmpa so a yɛ ne ma mienu ne ɛwɔ mu na saa ne ma mienu nsi nyinaa nso ɔwɔ Bible mu o sɛ Bible no ɛkyerɛ yɛ di a na wɔn sɛ ka obi ka sɛ we are saints
we are saints, so we don't need sex education because we are saints. We are saints, and so Nyankopɔn bra sɛ ɛne wo yere na sɛ wokɔfa book bi na ɛma sex education na aka ya ɛno sɛ ɛyɛ a ɛne education awunya nti Christopher yɛka sɛ we don't need sex education na yɛfom kɛseɛ pɛ ne sɛ ɛne na awadeɛ ɛna nka ho sɛ ɛna ɛka ho deɛ a yɛwɔ nneɛma bebree hɔ a awadeɛ nneɛma bebree ɛna ɛma awadeɛ ɛntumi ɛnkɔ soɔ nti obi ka sɛ sex education ɛni hɔ deɛ a ɛyɛ wrong nti asɔre mu sɛ Onyankopɔn bi ani wɔ n'asɛm mu ne hu sɛ ɛna ho asɛm ahyɛ Bible mu ma deɛ a ana Onyankopɔn de ahae de ɛwɔ n'asɛm mu deɛ a ne ehunu deɛ a ɛyɛ sɛ ɛkyerɛ nipa na awadeɛ tumi so awadeɛ tumi yɛ dɛ na awadeɛ tumi yɛ look very attractive na ɛyɛ kama because bebree no ankasa anigye ɛwɔ awadeɛ mu no bebree no ankasa kora anim adeɛ ɛfɛ anigye ɛwɔ awadeɛ mu bebree ɛni asɛ Jacob sɛ deɛ yɛsua biribi afiri mu sɛ ɛbɛtene sɛ Jacob afei ɔkɔ so ara de Rahel ho adwene ɛne Leah ɛkɔ so ara da anaa anaasɛ afei deɛ ɛba saa a ɛsɛ oyi saa adwene no ɛfiri ne tirim ebi are thinking about your ex or someone else while having sex with your partner. Is it wrong? Thinking of someone else while having sex with your partner. Is it wrong? Ɛyɛ bɔne. Obi wa watena wiase pɛn. Ebi a ɔyɛ ɔbaa osi suo no, ɔtwetwe mpana. Obi nso yɛ bɛrima bi osi suo no, ɔtwetwe mpana. Enti ebi a ne mpana twe mu no, na obi satisfy no. Na ɔma n'ani gye paa yie. Ɛna ɔkɔ wadeɛ. Enti ne later husband na sɛ deɛ ɔware no sɛ si a no anigyeɛ no a ɔnya firi ne current partner no hɔ no ɛne sɛ ne ex no hɔ enti ɛbɛtene sɛ saa nipa yi ɔde ne ex ho adwene meka sɛ ɔde ne ho adwene ɛsɛ de Jacob Leah da na n'adwene mu no deɛ na ɔnim sɛ na ɔdwene sɛ ɔne ɛvan sɛ bi Leah da no na n'adwene mu ɔdwene sɛ ɔne ɛvan sɛ Rahel na ɛda nti ɔde saa adwene no enti ɛbɛma na n'anigyeɛ so obi ɛde wɔ bi a ɔne na abɔ bra bi na ɔma ne nya ne gyeɛ na ɔsatisfy no sɛ ɔde ne ho adwene ɛne ne kunu anaa ne yere da a satisfaction obetumi anya deɛ na onya wɔ ne ex ho no obetumi anya brain no nipa no yɛwɔ biribi a even imagination tamaka sexual fantasy actually ebesua ho asɛm brain no adwene bɛ program sɛ ɔne ɔbaa no ne ex na ɛtu saa na mo no na ne yɛka sɛ enti Awurade anim ɛbɛtena anaa ɛhɔ ne yɛbɛhwɛ o Awurade anim ɛbɛtene sɛ wode wɔ ex ɛho adwene ɛne ho kani ɛbɛda Jacob ɔhunu sɛ afei deɛ ɔbaa no ɔnyɛ Rahel bio ɔdɔ Rahel wawu ama Rahel nkoaa na ɔdwene ne ho ɛna afei nso deɛ Leah nso aba n'akwan mu enti sɛ ɔbɛtumi akɔ so a program ne brain no ama na yɛ yie meka sɛ o program ne brain no Rahel ho adwene bɛkɔ so a ahyɛ ne tim mmerɛ biara no a ɔbɛ Leah ho biara no na n'adwene mu no wafa ne sɛ ɔne Rahel na ɛtu anamɔ ɛba saa deɛ a anigye a ɔkɔ Rahel ho a obenya no saa anigye no obenya na sɛ brain no sɛ oyi saa adwene fi ne tirim paa ɔbɛkɔ off sɛ wansiesie ne ho akwam na sɛ wansiesie n'adwene yi a mmarima bebree ɛne awarefo bebree paa no bebree no ani anigye ɛwɔ wɔn awadeɛ mu na ebinom betumi anya anigye agye sɛ mmerɛ bi wɔn imagination wɔn ɛno nsa maka sɛ ehu ɛne ɛntene ma Kristofoɔ sɛ wode wɔ ɛsɛ ho adwene ɛne wo kunu anaa wo yere ɛbɛda na ɛkɔ so bebree ɛyɛ bɔne wɔ Awurade anim na nso so sɛ nipa no nso anya saa nso a anigye nso no onya bi ada sɛ wobɛyɛ saa ɛno nti na yɛtufo sɛ anka nipa nko yɛnsɛ yɛ ho ɔwɔ abrabɔ mu asetena mu menka ne sɛ mpanatwe mu nko a o ba sɛ mmerɛ ni ba no a ɔne mmarima bebree no a na tenaeɛ no mmarima bɛyɛ sɛ 5 ɔne ɔmo tenaeɛ no ebi yɛ very good ɔmo performance yɛ very good wa deɛ ɔne ne te sɛ si yɛ ne current one no sɛ ɔntumi satisfy na deɛ a ɛne ne brain no agye sɛ imagination no ɔbi ɛne deɛ ɛno nso deɛ ho yie deɛ meka ne sɛ ɛyɛ bɔne sɛ wode ex ho adwene ɛne wo partner bɛda
Now so a problem can see a binum. Na yame boa ebeka ho asem pa yi na ntina meka say anyone wanna catch that one say sex education ho hia wanna can say akire wo sex education some problems we nyina e wade mu a e wo nipa brabo mu a e wo nkrofo bi medical say wo mo ho ankasa wo mo say wo mo no wo mo so yekini wo mo so ankasa so wo mo how Jacob time wo ko shia Rahel first time no oni bibia and the American say Leah Okoswa na se wa mono ho modin a na wade no wanya na wade ho adwuma a na wade na ebegu because na Jacob adwene ne so na se Rahel so edi agoro won awade ho na wade so beten ne ofa na se Jacob edo no enti de se woye bia wonya a enne be se na wade no kristo we bire wade se sa na omote ye relax me go Rahel na Rahel wa fa na se Jacob do no enti wonya ho adwuma. But marital satisfaction, ye hu adwuma. Ofane so wodo nti o nya hwe o waten kama no o do ma no. Pesa afi o ton ne na kwara de age abiane. Na se afi eti be man ne so. Na afi de wo ton won na afi eti ne so na afi oba ho. Na afi ontimi ne won na. Afi nyankopon na hu na mane. Nyankopon na hu na mane o. Go relax. Rahel ni mesani kuno no ohunu ya oka Bible ohunu se Jacob onno no papa eni se oye ne do ho adwuma yie na be ma na timi anya ne ho anidie Rahel nso de onim se be ma ne do no papa onim ni nyina onim pa yie afi ne orlase once afi oton ne na oton ne no de ma bebre omo wade se bebre no a ejina ebinu bia no omo orlase awade ani gie ne odo ayemu ma no sa awade ne se ya se awade no se eye nwono a emu nwono no emu ye dukura akọ eche emu de no kofo bebre pa mini kofo bebre pa no mo wade na ede pa ewo mu omo woni gie omo te kama pa yie na enne otan abamu no emu dukura che odo no na ewo mu ti ya in very careful parenting marital satisfaction no ye hu adwuma love is beautiful. Love is beautiful. Love is beautiful. Love is sweet. But however, love can change. So never assume that the fire you feel will always be the same. Instead, you have to work hard for it. And you want to say, our dear emu odono, a jana ewumu, any odo a was a see no, our dear to sa, because any dear one wadi no odo wadi no. I just say a sobat say, and I free war, and I yini. And he said, see a jabia a dre wumu, one who couldn't tell no. I know what you're in term no. Someone you're very careful. A bit to me a doom. The our dear, as I said, you not a dajie. Am I our dear? No matter how much you love each other, this love can fade if you don't spend time. Therefore, time matters in maintaining marital satisfaction. Actually, make marital satisfaction once. Say, I want to vote me spend time together. If they find time to spend together, they can learn so much from each other. Say, I want to for yet meet spend time. Marital satisfaction, no. Yeah, who would you my dear? Ebe boy, the American ye. And Tom, what dear? Our dear, any or do our dear mono. It may conform, it may change, it may grow, it may pass and to my niapa. Now, who be you? Yeah, who would you ma? But then we are mobo, Nyankoya said Rahel. I feel baby Yasiano. Now I feel a common name Piebo. I want to feel a typical boy, so Jacob Quanahua, the Ninja. Then Jacob, so I never very careful when I swam one. Or no Rahel Koda. I am Rahel, no. I feel better off on Qua. Almost our brapaya. You ask him wondering if you with him. Why never very careful. Nessa Rahel wondering when I wanted to him. Only a da. Asema to ne de radiase ne de besi enti afutu emu yemfa ntene ya kwai na radiase menye nsira ma de radiase ewo Yesu din yi mu amen bo omusi so omotwetwe